Nana Akyem Agogo ya wo ya Asante Akyem Agogo manhene ene ne wafre mrahye bedwani yo Asante Akyem Agogo ra andi apiakubi na chitafo na fei kane mrahye bedwani ano wo ho na wasaye National Sports Authority Board Chairman Orakodwoboa Agyemai na chitafo se de ekoso ma etututo ne na namunum ne ade no adwobrɛwo emra kro no mo sebe ya sumdue pa ebefa ne ntoma pade afra na nansam na Adom TV kase ekɔ ho etwaso Asante Akyem Agogo manhene Nana Akyem Agogo ene de ato mrahye bedwani a wo Asante Akyem andi apiakubi ene yenka ne mrahye bedwani Kwadwoboa Agyemai ene National Sports Authority echitafo enim se wonka wan komanto wonyem na woma asomdwe emra nano benada ena entokwa esi aposifo ene abrantie bia obi anhye danim no a esusu se oye Kwadwoboa Agyemai echitafo ne mu baako emu ewa Agogo Nana Akyem Agogo ene Adom kase etwetwe nkomo na odi tu dwa se MPP amanyoko ne mpanimfo enhye na asema asori ewo andi apiakubi ene Kwadwoboa Agyemai echitafo mu no wonfa yi entu yi na edwudi no abalo ehia yare so efe no COVID-19 zero nso ho registration so hunya akoha the population aso si ya nchodi no a apatron enkoye ya mobia zo mana kunyo na yanko na protocols no wa mudi ahudi na fe yanko twato edin apa ndia se apa mobia dia bojo ekofie nke kura na MP oba ebe hu mi ana me di nkomo mayense wonko eno 9 eni ba Agyemai no so epeka no ne ahia ya toto wa mantem enu echi no Agogo manhene Nana Kwachi Adom enso ene Adom kase etwetwe nkomo na sei eno de tudwa penifo se 7 period asan opani dwani we na yesu asa o manhene kasa asem a ehia ne fatas wo ka bia na waka no na senya ono kan no na me ka bia to so se aman yosem de ebakuru mu a ye den a nipa mienu miensa na nan edukura na epele a ye den a obaako na ne sabeka enu tini anana eka ye no na misi so se agoman ma yema yebo enyo ewo saa ntutuye ho isan se ye den a obaako na obenya akugina Asante Akyem North anan Omanfo bi owo Agogo enso ne Adom kase etwetwe nkomo edito Ghana mampanyi enim se asem no hesi no esese wobam na wobeka ema asomdwe ba na ekoso Asante Akyem yesre na nado ene ne party mpanifo se omontwe omanim be hwa Asante Akyem efise na ekoso ye ni asomdwe o ese dwansa fo sore omada domi fo sore omada Agogo nkwa yese ye ma ye na soja fo tu ye pono ye bo ebinu mutuo ade boni be ne yaye